Bro. You abusia for yedi Nyankopon asomdwe nka bibia. The tossing me no say mesɛ Nyankopon asomdwe na ni munyam. Na hoɔden ne dɔ ɛne koroyɛ ɛma ɔman Ghana. Awie masɛm nyinaa ne sɛ aba yɛ bɛto yi ɛyɛ asomdwe ɛyɛ ɔdɔ ɛyɛ koroyɛ. Ghana, we are not divided because divided we fall, but together we stand. Aba yɛ bɛto to abawie a unuya yɛ unuya. Even parties they do on chimpenifon crown they are one people. So why should we fight? Entina media to me ho so many nuanom sin twafo bi say nyame ya adom a 20 afi ye nyina ye kɔbɔ dɔmpem ɔkɔno nwa bonten so de ne ye kɔyɛ MPP NDC stations akɛse ɔhɔ TV radio stations ɔhɔ police for stars akukudam ye nyina ye kɔ ne de ɔdɔ akɔbɔ dom ne ye kɔbɔ ball near preach peace because of my asundwe nim Nyankopon hom to me adwuma December 20th ko siada bay ye nyina ye ko hia okonongo na dwuma de me hia sia no pa no ndu na ball ne agba wie nwumre no num na ewie a efiri no nsia ko so nyina ko hia okonongo station bar ye ko giani ko diasa na seru ade sa bia ba ye betu yi so bonifa ye hye no ebe ye kwa I didn't say man now my time at Nakonwa Equi, Yenina, who starts me with pictures. Bra. And I believe Center say we Ankotono. Come 7 December, there shall be peace. I love you. I salute you. Assalamu alaikum.